Emma be 34 na ne nyina ne se wo mo e de wo ho ahye gentra bremu e wo Tema metropolis na ya de ha won mo adwene emu nkyire mu Adom Kasee etwaso Tema Regional Police Command no enam wonim die so eye operation bi ewo mantamu honom se ne be ya ahonedie papa ebeba mensinim honom enenam so a wode kwakire emma aduasa nan a wosusu se wonom ebotutu bra ewo Tema enene mpotemu wokwakire saa emma yi ewo Suban Valley ya ewo Community 7 Sabrina Hotel na wonom a wokire wonom no na Ghana fo wom ya na Liberia ene Nigeria fo nso eka ho bie a police fo kire ekwan ahodo a saa emma a wakire wonom no efa so edibo tutu bre na bra wo ye nhwehwemu wieye no ene wotwe wonom ase ediko gina asɛmdi bia enum na PM a wotina adwamu ehye se nipa ba ko bia ntu aga na sika no empem num na wonfa two sureties enka ho na wo hwɛ ne mu kwan se obanimbo so mede etoso dunum afempinu ene aduonum yensan mu no obesan ede wonom akwako gina asɛmdi bia bio Nobody died.